Mene Mama Juliana yedi nkomo na wie megidi se wagina ne nuanom a wosata bia ne nyina anemu ama omonso de etete wo mo no wada na odi wama ne pe hu mesre wo se ne number na se sia ya hwehwe ama no ye hu se eye momonu bia enti mpacho mane no kakra wate na ne ba na oda afiase no se okoda ahokra na anya hwe mfie 9 de watwa so wontimi nkohwe no ebe den no akohwe no ohia bibi no de akohwe no ene ono ankasa nso kra na setenam mesro ne number ne ye 0556 0556 822 8559 0556 822 855 mesro 0556 822 855 so mane na ne din ne ye Abena Juliana pacho mane no kakrawate na nipe mobo na nipe hiamwa nso medase afe yenko hwehwe ya pomuden no achi kwan ewo Medimafo Herbal Clinic na mejide se yenkomo ayedidie na chese Dr. Medimafo kra no atoni die mu anesa fi se doctor ohumobrofo mobo na wo mo ba ne na so kra na nke se wo gye wo musika no na wo no aso kra sanso amomo bi enti na adwuma ne koso no he hofe aya de bia mekasa mo sinkramofo penro wo mo penro wo achade ne de aya mo nka ho asem enye nro adoye bokwan to de kwani Dr. Machia na ho ya ye fede ade nro aware Dabi iza na fi akoware Dabi mi ko wale ene wo fa ho papa nyame na ehira won waye mu yenti wadwuma akoso sa pepepepe ye de nyame ase eno na wo kan ye de nyame ase enura afofida anopa non sompa mu na ye chiche breakfast ama yalefo awiebo dumienu ene take away kura ba ko ye 30 cedis ni pe wo ho nyinala obia edidi ennomoi kama o ma breakfast and anopa a Milo drink and a bread and a wian so ma take away na Medimafo holiday no yes and Medimafo Herbal Clinic na me wo ho anopa 6 meduru ho anopa 6 clinic ho meduru ho 6 no na enipa eduru ho ye 70 meduru ho anopa 6 no na enipa eduru ho ye 70 e ho emo 4 na enipa ai bebiri wo I see na doctor tamada so nyankopon de na magana mai ye de nyame ase because ba bie ni wa obenya ne san se wo yale ba beje wa yale sa because obi kura sika wo betua na nura no aduane e wo di ho kwa no boarding no boarding e sika wasan betua ade beje na yale sa na ayasabia wo kwa na nya no wo so a wo de ntoma be kru ho na wa ye cheko no obi ehu se wo yare wo mobo ye nye ne sa wo na emum da me krasi ho a wo betumi ato ene si so a wo betumi ato ni nyina na etene wa pomuden eye Medimafo Herbal Clinic nkwa e na wo be hu sade no nyame sha so wo dwen nipa ho ite se to de bia nya duro no kura na nipa hia za hum kakakra na ni je no wo di agro na na wira kura fi so yale wow bebiri bo oba na wo to dame na wo to lud na wo to walia na wira fi so yale na wo de ye de eto de bi na obi ko na ni ma o tenchan ya na wabu akonta sa unya equal to da because on tiasie if you say ye wo man yimu school feeding you less than 1 cedi mo anya na be den na kro mo nya hye obi so na wo no de abro sa wo tua be den na adwuma nkoso Dr. Mpacho se obi ba Medimafo Herbal Clinic ede yare no famra ho ma me na onyankopon ase anopa amen na yenkia ahwefo nyina so Medimafo Herbal Clinic die doctor what he time da so wo see gisa die wawu anasa ne segunubo okay and ayalefo no kra to din say gisa wa ama ayalefo na atu omosi boss say Dr. Medimafo de ye kan ye say gisa wa ama I see na wunya ba anko ade a ayaresa be ye otefa ta ma me mo Ghana for abaso okay omo ya ade ama mani aso because me he enra me do na passes na me hwe enipa e wo ho omo nyina fi virgin kwatente ubenya wa ubenya tamale
ubenya paga ubenya navrongom na satan kwa kumasofo kora nya nnuru ho eso si na jo keka obi se me firi enche me si mo nwumra bi me bedu kumasa tere me du ya na me fa drop in the back clinic obi se me firi tema me si mu sei me di me fa chese aho keka nipa de back Medimafo Herbal clinic no esa wani ensa ka kire efise uduru ho chese ayalefo no obi obeduru ho bi because wo ba no na de wa bada na ehye wo nkunan okay aha ajesa wa ama na ha jese enima ekoso se kwa enra wo ma ya ma doctor apa ma ka se ena we ba doctor medinipa miensa bai we ba medinan we ba medinum timi se afi we nkwa wieye de odi nipa do aban doctor se wo ma na chede kakaka bia enuru wonti menka na matiase ende ebiase nyina ebeko wiase nyina because obia because one woman bi oba review no or the nipa du baako ene ba 11 yes ono ba review no yes di obehu ho nti enye easy ene disciple me say na setio aboa kura knaman we ka bo no ono wada ho na obi be fa no call ekohwe no woni fie ya ono san ba ye no onu ko hu se wono so yonko knaman ka abono a wono so fa sa knaman de ne ko di paprofi na nti se nipa wako baabia na wo se ehoye na uba waka wano atum woni hesisi ya ne ya wako waba wo de atene uba ya waka wano atum nyame kura nshira enti kodi adanse on se Yesu Kristo kura wo se obi yare o se kodi adanse e kire de Yakopon de ayamon enti Ghana fo nyina di adanse e kire de Medimafo Herbal clinic Dr. Tam da so eye emano e ho ayemfa pomama ho enu police officer bi na wodi adanse ne maame wodi ne ba no na wo motam no ba 1 week yo maame ne kura crutches na ne nan eye no wo ba last week no na wote hwe mu a won't minke kan ho a wose be 5 years ni ana yala aka na to ho wo ba review enula no wotimi asole ekura de kakra mu a onu wotimi nante a wo fu ye steps nyina ya so yes na ye piano enso wo ba bi onu de wo kura ne nan no wo kura ayi bi be hu de am de sisi wo say bi no dia onu ankasa edeba sana Medimafo Herbal clinic tiyo pomanu kura wona o ma hon san famba me pacho corner doctor for time on to so ma e wo mu se abaifo no de omo wo ho yes omo wo ho pa omo ye omo de e na e wo mu se nipa bonfo nso wo ho no mu a e na edutuo ne ne keka ho omo nso ye omo famu de nanso se nyame wo hoi na wo di manema na wonam doctor so at the time ototo nkrofo ya de so no oso koso hwe fresa number C 0244 774 282 0244 774 282 and 0500 727 215 0500 727 215 and the chat no 0245 616 336 0245 616 336 odie forget ya baifo na forget wo mo atu nro na nya gidie na kona doctor every time ento so emma doctor ebi no munye me de aya asafo no kra me from so mo ye dododo enti obehu se na o divert ekwan no ayese wokọ sekra kofoka obehu na obi gina ekwan na no na madam ukonkoko o kan ne si har wobua kan no si ayese mo collegeum o madam pe bag ato o bag na bi ne dimechi yenko no de wakọ no ho bi amanfo asase bebile yo sa ebi kuro ho atesi wa fafu kromba no wasim doctor yeba driver na wodi me ba na wasan de bi class sticker de amano was freway na ko onse bebreta ne 34 ne eyi so wodi nipa ba ye be ma o sei na de ba ko mu se obi a wasimu a oba Medimafo no ye na ada no okay de me hunu pa no se obi asimu se ti se de wo cocaine ke se wo ba Medimafo efo asafo no di so betima dada because edini de ke wura no am se ba bi a oba no ahoto ye de e wo ho
because obi heme me sisi me chika se me kotodwe me koda me ntumi na me widie mo hyehye me se wo de beduru ho na onko fie na eko obi timi ba yes emergency we de wo ye de aduro gu na nim aduro nko gu ne yem no na wasole asanye wo na wayale no na doctor de kanokuro enye magic na aye ne ho enye magic nyame adom ne na yare sa enye nyankopon ene habanuro I see de me ka kire obi a wo he me person wo dwuma successful ye no kuradifo ema ewulade ye no kuradifo ade a wontumi nye enka da sa wo betumi aye na onyankopon nim doctor yi mama me ye no kuradifo firi me mofra bembisi enne obi a me kire ye obi o twa nkontompo enti wo beduru ho a de me mekan no wo behu no mo acha de mekan I see I just say ye clinic no obi boss I said the ye hu TV super de enyefe ayo wo bewura ho a na wura mu a na mu say yes ade nie na beduru doctor wo koye wo fa lab bia be say yes ebi ni wiase ba bia eho no kwa wura ma yaresa ebi ni wiase ba bia enti na medimafo onyankopon adom sa wo ya wo heme wo gitum sa wo ye kramuni wo ye wo sun bia wo bia sa wo gitum sa nyame ne yalesafo wode a enjo ho akin yale na wo bubu agu edem no stroke na wa no achia no wo sisi na achia no woni na ehuna de nso wo bedi na ni bai na edi nansa na wodi adanse se metimi snap ane wo bedi na ni bai na edi nansa na wotimi ka se mia na ntwi atwamu a mihu ena metimi hu aboa ntati a obi ano chiai na se na ade chie ne hoto no a yale na enfo wona cha ache be piem wo kuma se abua kwa agogo Medimafo Herbal clinic oyarefo bia Medimafo ne ho doctor say you said ye wo pe okay any will be a emfa number na wo nwe me ka se nura maybe a few US buy almost maame na ye rejected the US say the kidney asay omla mewu a ne man ne ba Ghana no ono na ba US ya wo de wo number bre ye na wo din a wo bo no US no enti TV station for US eba ebua kwa agogo last week no ebe ye me interview a and na wo from say omode nyambo a on the 17th omutu no mko yini wo US ma me no kwa dance die no enya asam ketewa enti we are saying na mu say yale bia wo aduro ma me say ye declare say wo bewu na wo de wo gidi say nyame ne yale safo na nyame timi say yale nyina enya yale bi dia wo be pie mo Medimafo a nyankopon adom ahoto okay sa ene fa ahodi ebe ya wo dia ye da doctor say na de tie ne say Adom TV na yete ha no wo krata anye kra na anye no kwafo ntumi nsi ha yes na wante hwe kra no nso no doctor ka sembi say fa no kra nante yeah na nyankopon na anam no kra so obetutu anamo na ne ewuye bia bewieye yeah oye no kwafo nti abrofo no omo ye omo fidie ni omo nimdie na abo reject yes but abepie ne hwa ma aya adanse die medofo je number si enye ohu achi ni susu kasa na nye awrade mugidie se na difo no tetefo no ebi da so hawo ebi ni Dr. Medimafo tan Dr. Time da so ena otemi nchen he 0244 774 282 0500 727215 ena 0245 616336 Fred Doctor nenye gidie forget ya bayfo ene wo mu aka ne nyina ne to gidie anamo na koje wayaresa Dr. Mpacho many ahefo da se nyamesha eye Medimafo Herbal clinic ebua kwa agogo wo Kumase ena yedi enkomo ebusua ena daje a wono me cheye ewo afisem komo twetwe so no meni sodododo medase se de bia onya daje na wo hwe na maame no so a maame Juliana ene ni di enkomo no misro mane no kakra mame wate na yenkosra ne ba no ewo afiase ho no miankasa mepese mekwa kosra no ewo afiase ho nti mane no na yenya lorife na yempe bibi na no kura ka de nyankopon ehye yen se yenye ne ho no mo kyena bi nyame amisa ye se meda afiase no wa ma mehwehwe me medin de ma mechra diamond kwasinsia ede pensempensemu ebro good morning.